nyina kwa ba be na kakra ni na de sie ni se niam bia e wa Asante mamu bia no ye da na di amama ho na se efa amamre ne amane ho dia na untimi enkoti amamre fie me ka amamre fie na me kire cultural center eno ene amamre fie na cultural center ate asete e wo me nyina se hwehwe amantam dunsia no a ubenya cultural center wo ba bia nanso panyi se panyi e de panyi cultural center fiase a na efiase e wo Kumasi ho ane fie ansa ana etre akọ Ghana afana nyina ene the Kingdom of Asante ye de sie anu se ye behwe cultural center enema ewum se be ya mo wa bruchiri na mo hwe ye no se mo bahase a motumi abaha na mo ne wo ma bedin kita ho na mafane ma e wa ha ne bi na mo de akomo krom mede edi kofi kakari ene mene menua Peter Ken ana ebehia e wo ha se ni atwetwe nkomo se maka cho se yehia wo ha se ana yesua de nso de a na ye the Kingdom of Asante so okoti the Kingdom of Asante a ka hu se na wayira enkonkofa niema bi a emfra Asante amamre amane ene ye na bakosem entu trim na nkase usua de ne mo pese usua de a sua no the Kingdom of Asante ebusua yenko na mene menua Peter Ken yenko na onkyere ye niema e wo culture center ha se nyina Abusafo me ka kire mo se ene culture center ana edi edwumadi nyina efri ede bro the Kingdom of Asante so ene mene opanyina okasa ema culture center ana ehie ye frɛ no Peter Ken mira apia me wakọ aba me ba che ne ya ba culture center ya ba wana mo so culture center fiase fri hene ehom mpanyensem kakra mene matifo e wo the Kingdom of Asante ya pebre ana ya ba wana so boa ye na yinsua de wa ha bedasipi yeka cultural center ya CENTRE-KUMASI yeka no in fact ho abakosem de ya na me kan me de ahoho ane me ho hunu nyina na shim esan se ya japade kese bia ye nananom omo ye be ma Asante man a ene abe Ghana man nyina japade a sisi a se na okan edina ati se asita wiase afa na nyina e ma akoye dia bi so a ensahwe dwumade ekoso kese pi dipatitru a kese ahemfu president omo nyina ya ba behwe cultural center yi nka Prince Charles ne nkofo omo nyina abahasi na ene sei Asante kane no se bibia na ehwe konkan nti ye papa ana ye nana enam ne suma cultural center by friend Dr. Alexander Atayo Chematin Dr. Alexander Atayo Chematin. Okay. Na edin Chematin ya ka me MPP mpanyimfo ibako. Pepe. Ana maame bi nso ha maame Chematin. Pepe ebusua na dia no no. Na we di Alan Chematin de sebe ne papa ni chochumcho. Ni papa Chematin America na semse. Enam ne suma cultural center e ba. Na ene say papa yi onya akwanya ewo Asante man scholarship a o ma seti ato ho mo ma okusua ade o English abuchi doni be se Cambridge suapo kesi a agidi wi ase afade nyina na okusua doni se anthropology fire mamre abakosem ne ye bobre ne ye bia ne nyina no wie no onya ne PhD ni doctorate wo se ade na me Asante ni me Ghana ni bibini okusua mi ama bakosem wo Obroni koko honum. There be we dey ntwa yie. Me nkyira honum. Me sa ba me nchi. Na de ma kosua hunu no. Me ba be dua bi wo Asante mam ha. Na akoye bia bi a ya mamre ne amane hu dwumadie nyina ye bedi ni ha sei. Nti papa yi bai e ma 1951 mo wa. Okohunu Yura Asante Mewura Utumfo Sayaj my Prempe the second na isawo Asante my council what this says you when you go to woman no Yura Asante hin so say ade dem say ya kas amamre a nitini ha say no ni Asante we so be boa ama Asante din na kwakire aboa mabunu no so ama wo nya dwumadie bi aye enti wan opportunity wa no di asase kakaka yi ha nyina ekoka zu nyina aka ho bi odi mai na Asante ma ne titru omo ahokika cultural center
ye wo no tie wo no edi an e de ato ne Asante Cultural Center 1951 Cultural Center 1951 Asante say Sambre no still ano na English abofo ene ne die so na Asante ejina ne baby na Gold Coast colony no ejina ne baby nti e ba sa no na in fact dwumadie na ikoso bibia ye adwene ahodo kente adinkra a whole lot pottery ni sculpture works ni nyina na bibia di agro ahodo Asante agro nti 1963 Kwame Nkrumah no wate dwumadie ekoso Asante ha nema Asante fo aye epeja Asante Amamerẹ ni amane ni Ghana ka Ghana man nyina nti no be sina ko islim no I say no beba bebo na ni akọhoma no no a de nani abehwe de wate no oba ye so in fact Dr. Chematin na yi o hai ye kana asem mi na se o de ne konsahwe bia nyina Kwame Nkrumah ya no awusu nti Asante ajapade we die mo ya de pi na mo mesese me kwa susu obi tim ni mesese mo be dan ma Ghana man na be Ghana man ajapade ti okoya no mudi hujuma na nanu ampopo omuti omuso mu se no kre ade ya na ehweso ye bibia ye de ma ban so ana oman Ghana ye nyina ye oman baako ye de ye bo ya Amamerẹ ni amane hu dewu akwani asa nyina so sade ya yemfa ma omo nti honum no na aban eje ya edidin Asante Cultural Center esesa no call Ghana National Cultural Center 1963 tweme eba no na eye Asante Cultural Center Kwame Nkrumah babeji tumu no ana esesa free Asante Cultural Center eko Ghana National Cultural Center abuja for makajo se yesiase na yesua de ba bia yigina yewura Alex ataya ochematen ne honini ewo ho ana yigina ho a yetwetwe nkomoyi makajo se yesia o ha se yesua de se yesua de se a na niema bebre ana de bro the kingdom of Asante Miro Peter King yenhwe enti no nkukuo no nko a ana se niema kakra be ne ka ho biemu a moye no wo culture center ha niema de yedi ye niema hodo pi ya na ye ba se ye chem be miensa ye wo se adwene niema ye de ensa enwene doni be kan craft art and craft and sana eno no ye wo kente adinkra ye wo broadloom modern version of kente and ye wo batik tie and dye ye wo omo de bamboo enwene niema ti se nkunwanom ne de kaka ansana ade a doni fe no gold weight no ni nyina nananom niema omafade ho niema nyina ye na omo sene ntwene ni nkonwa ni nyina ye no ha se ansana oba ye tososo a de bia ye dan ya gro ene kwan faso ye kasa ne dwumadi ahodo te se nyom kro ado wakiti ene ene de ye kwa anim kra nya Asante agro nko a na mo Ghana agro ne bibiman agro nyina ye gro ne ha ansana de twato ya me kan say the almighty Asante abakosema ya kroa 22nd Jubilee Museum and also wo honom nti dwumadi na ye die ne de dwumadi kase pa ye di dwumadi na ya fe so ye sa tete nkrofo amanfo kame bebusa me da se pa ye sa tete nkrofo bebri se me no wo kasa yi ye nya school fo amofri Suapon friend Kwame Nkrumah University of Science and Technology omo ye be duasane akire omo ba omo sua nwoma no na mo nwoma no sua na wamfa ensa no ya anka ho a enya yi obo no mo a wasua kentenwene eso se be kente kura wo de no kotena fidi no ho a ntino omo ye theory no omo ye practical so ha ha no mo ba adwuma no omo hunu ne yi ankasa omo wo so a omo di dwuma ye kire omo ne ma hodu pi na abakosem no yensan ko bio Dr. Chematin ono na ye frɛ no kofa bai na osan ye the director free 1951 I see a copy 1969 a sebe nyame to ne nsa frɛ no mfa ne currency papa
ajapade kese me dey anam ka say Bruni say the doyen of Ghanaian culture ono na me dey ma no say say enam ne so ma Ghana ya Amamerɛ ne amane sa adwumadi aseta ba bia na region say the o ka no culture center man ko bi ni nkasa de we ni honom and so amma nipa pem say ukọ ye records mo museum ha afi bia atwa mu a ya nya nipa kra ko be mpem aduonum ni akiri 50,000 and over tourists both local and Ghana for ne amanonefo ana abrofo wiase ba bia Europe America Asia Japan for mo nyina mo ba oba Africa so a eno so sa nti ya na ahoaho pi se be na nanom omo timi atuom ho a yesa ajapade kesi ama ene yeso ye beboa ma yakoye nim na idina na yede ekoso mame hwe ba hu dwabrem because mate dwabrem pa mate apata kesi ase mate kwase aidan mate miamia bebre mayem hunu ho no ye hene den na ye wo ho bidase oze ka Amamerɛ ne amane a ya na agudie so ka ho pi agudie ahodo ho na bia tete anyomtofo ne mo ye bibi ka ne concert ne saa ne mani nyina na no di ambo nyina Bruni be ka say theater ye wo theater ye nkruso Bruni fre na amphitheater eno ne fre dwabrem no bia ye nyina ekubudwa na gigi ye ni agro bi to say agoba ku bi no sechi say manage ho fa jiwani ye wa agro titi agro ahodo nyina ne nyina ye di no hono na afi apatakase hono de ye bia bia titi 1960 something eno you see ye na hona anyumtufo bebre afa na omagidi bi anya omo baby koi akoto ananom ane de ka kwahia de ho so edi sa adwuma ne bi de bi wo so afi akoye bia amanfo bi hyiamu adwendwene omo ho workshops conferences ne Bruni beka ane colloquium ne bibisa ne kwahia na ho obi timi ware ho ni nyina awaregie dwumadie bi a opese obedi a dwumadie na de hia ne se ene oman no mra ya hyehye no ekọ wo ho kwan se obeye wai sebi aware asori ye bibremu sebe nananom ya nyina ye di sa adwuma no ase ansa na ye sisim bia a dwumadi a adwenefo na ye ni nyina no ye di begu shops Bruni se bia ton sa ne ma no nti abrofo no ba na omo na makuru ha bia na atotobi ni nyina masika ema omo ye adwuma no omo so munyeska ma culture center so yeso ye bibi kakra ne eja ye sisi ha sena abusia aha the kingdom of Asante era Peter King appear ana ye ne no atwetwe nkomo wa kire enema nyina na oka asem bi osi mighty museum sa mighty museum no minim say wo pa hwe meso me pa hwe me Peter King buamie ye fa me ko sa the mighty museum no a oka ye no abusiafo yetutu anamon na yakohonom yekodu honom a de nti oka say ehoye the mighty museum no me no mienu yebehu no the kingdom of Asante so ase tweme na yenko so Mira apia said na ye din komo no wa kirekire ye niam e wo ha sei ye hunu nhoni esio ye hunu yewura kirematen adie no sisi ayi gina esemchine yo na no crap chinie benchinie pa benchinie yo mame ho mpanyin semoy kakra e wo ho yo benchinie ye gina ho e wa bakosem se na me kan no 1963 na yewura Kwame Nkrumah oye se yendane cultural center ma o my Ghana na ban hwe so na nanom ti ase ti na yo so moye bibi ma ye ahyensode gina ho ma se na nanom ayi omo nsa afri cultural center no de omo tumi bibi ama o my Ghana ban omo ayi omo nsa afri Asante cultural center no ase e de abeye national cultural center ne boa eno anu nti we no hwe benchine na esi ni tirase okay the free form hana ye chinie na ase sa okay na nanu ye bodwa ma na nanu mu a chinie sisi wo so sa na
afena yi so yewo ahenkwafo mote ohene nim akuta mfana no sa nti mfana no ye nananom omutumi ena fe so yewo ayi nsenie ana nsenie kan yedi karisika yedi wisika na we no nsenie no ekire cultural center Ghana National Cultural Center ni muduro ense eye japade kese na Asante adane ama oman Ghana ti omo hwetu yi na fe so afena no ana mfena no gina ho ma nana mutumi se tumi na mo wo no omadane ama oman no tiniye no so che se nananom ayomunsa afri Asante Cultural Center abaye ne national ye dia be ma oman no obusia maka che se yehia hase ya niema bebre na obusua ene se yesua bibi menim se ade we esi Cultural Center mfie bebre 1963 asese ya bisia wonte ase se nye the kingdom of Asante a megidi se wonte ne ba bia afi yenkoi na yenko Almighty Museum ho na Mura Peter King eka ye no na yenko nkosua ade wo ho abontimpo ana wosua bibi sei na yekodam ho de amegidi se obusua niema bebre ho menu aka me ho na yenko ne kai se the kingdom of Asante ho nko a na de nipa etisei ebebre ho yenko museum na ankasa mu na yenko hwe ne wo ho Abusafo ye ka kire mu se na ye ko Prempeh the Second Jubilee Museum ye di nkomo no Mura apia Peter King ka se ye ko the Mighty Museum so ye do the Mighty ye do Prempeh the Second Museum honom abusa Mura me fa cho kan bibi kakra bi fa ho kire ne na afi e fa ye wuram yo me da CP Prempeh the Second Jubilee Museum 1956 NEC enyi che o my Ghana afi baako na ye wura Prempeh Asante hene na penso NEC Cultural Center asase ni mu ne bebre nam no so ene ye ti si museum na wo se ye ma ne bi ka hase kaidum na odi akonya 25 years na odi akonya 25 years nti ye de to no Prempeh the Second Jubilee Museum ye nyina ni se Prempeh the Second no oyo hene bi a oso kakaka opija hene no ko so nti na make say the Almighty Prempeh the Second Jubilee Museum e dan de ohwe a say to evidence niema ewu susu ne niema ewu no eno na ye kwaka ho ase obusafo ene moma yenko dem ho ye na yenko hwe niema e wo ho no waka che say ahade ye si aye ka ketewisi o na emum enya dudu wura ye ka dan no se de ne ketwa ene ne wese ye ete na emum ye wura mu a ana obehunu niema ewo mu a wankasa hwe ebejo nsem ma yenko dem ho Mira, what the Mira Prempeh the Second Jubilee Museum. If I show a fame, my young honey, wahadie, ye bet me a huno, dear brofu bet me a huno, dear before be huno, and near me wahasia, and ma a ye kitiwisino, and no other the kingdom of Asante, ye pese, a full front a huno wabonte. What am a boy na yanko? Yo, and sana ebeka mi bi kakra chire titi nema guhase no. Sene ye huno e dan no. Enye dan hunu keke na osi museum no omo de Asante traditional building design na omo de ye dan kura nan na aka abom ti bia wo de kire na pete mu ha so ye wan say ahimfi a bia mpanifo na nanu ta ye di asem edwedwe oman ho na de ka ti dia dui senkai ha dwene kura obusafo said America ka kire no ye kofie na se ma wo ho ama ana ade nyina yo mu dia edonti ye Peter King woduru ahimfie no oduru na ahimfie no oba panyi wo honom moma me emfa no nsi ha sei na me ne oba panyi mfi nkomotwetwe na se oba panyi be ye no ho na afi mani da so se odnema bi ebebre me obusafo me ka kire mo se ye ba Prempeh the Second Jubilee Museum na ya ba beto owu ayire adwasewa apia ono ene oba wo hwefie me ka kire se sa kanfo ne mamu de obamu a ma ana hwe ne maso eno ntina ye Peter King apia de fie abonten ni nyina no wode ba bedu fie wadane ama oba alright me mwakwa ba ya ba cho ya to wo museum ha sei fa ye fa ne mamu na ye hu se de hate yo bedase se no so mo besra yo e wa ha aha Prempeh the Second Jubilee Museum ye nema wa ha nyina kasafa Asante Amamerẹ ene abakosem ho nanso mrenti me se da yiji nema ni bi
amaka ho asem kakra bi na me de akyerem yo nti e be sha ase free ohene ni jade tete no niema ye de aduane e de ma Asante hene na Asante Amamerɛ mu no e ma nya aduane ma ohene efise e ma pekwatwe na afa mabu wo nsa enu nti na ma aduane ma Asante hene e mema na eye mema no ye from so dofo omo no me aduane de ma Asante hene okay nti yenhwe yewie se mema eye aduane no afi yino niema be mienu bi wo mu ma me mahunu wei akomai mahunu wei ase kodo ni wei be ba chokire me niema kuma bi be simasine bi na fa me ko be fufuro yo ye be fa medical afa wei na me de akyere se ehwa ade wei a eye adwuma mienu de di kan ha no ye de san kwan ana ye de nu nkwan mu a oba ye fie ma ye fe no kwantre na wo hwe ha na eye ta ye de twi ade ana ye de poto enti ni mienu ye kan o se ebom enti ye kan ni mienu di bom ye fe no kwanta ye de we ha ne ye atre kwantre kwan ana ha ye ta tu ka bom ye fe no kwanta Asante no na na fe kodo yi ene ye na mafo ayaba no ye nim bebre ba ha na obisa mo se ya potoyo a we say ye say kodo e ya ade atete no ye na nam omufufu eto ewom na ye pensu no ya mbeto ye de ba ya potoyo na na ye de ye eto no na so we na na tete no ye de ye eto tete no ye de ye eto kodo eno so eno no ba pa na wei den ya se kuku ye si ho yi wei ene wo buchia siti ye di jabe hyehyem na ya so ano no na ye di aduane no asi so eno na support na na se so kuku na aduane gu ma ye be no ano eno na som ma eja no timi ebo no ma aduane si so a etimi eben a ene no kemeka se tete ene ya be ka se ye stove na tete no ye de ye aduane ba menhwe na eja de nti na ohene akodwa si ha yo meka say so dofo omo no me dane ma Asante hene aha enti so dofo no so akoye ekuo enti omo so omo wo panyina oda oma no ye fe no so do hene ono na konya enie ono so ha na odi ne hene aha so ono de na dwuma ne se obahwe se dwane oni nyina bibia bekoso kama ansa na kodu nana enim ai mate me da se fa me ko ba bi fufure na ye ko no ano ho no ma hunti se so do hene ne ye no aduane no a odi bia na na so odi ko ma hene keke abakosam kire ye se so ye aduane ni wi a ono obekana no ahwe ama enwu sam pa aduane no odi ano ano ana wano ano bibi boni bia enimu ana nje se ono na adwuma no awoso ma na eda ho isan so betime di bone e di ahye no to bekana no ahwe na se bibi enimu a ansa na sima aduasa chi no nana abedidi bedase afi wodi ma begina ha se ha so de na wa ha odi kire me yo bebe ya begina yi eye bag bia ye fe no sana na sa sana okonfa no chi na yeye odo osono ehunam na yeye na okacha Asantefo se sana yi emamu bie mu da efisa Asantefo nyina omo sunsum hyem na da omo bebie mu no Asanteman ebebo enti wei be semfie aha 400 years ana hasa echi no yembie mu da na obia so nim adekodia ewom sa sanan eno ne konfanoche ne sword ana na afna na odi chef mu a beti se nne entimi ntuye no omienu ene free omo ye ntafo omo ye nuafo o ayre me da sepa se wo cheche me ma fe fa me ko ba bi fufure yo ye hwa ha ye hu emwa se omo gigina nema so e wa ha sei ye omo honi omo honi no boni beka se totem na ye hwe akanfo a ye se ye wabusua abusua saa enwotwe na ye wo na saa mwa yi mu baako bia gina ho ma abusua baako na akanfo so de omudi enade enti no abusua ma me fi mu no eho na wonso firi enti mwa ye gina ho yi eye maame fo abusua enti fafiri ha sei ba me na ema me wo mu din maako na akanfo abusua na wo ka no yo enti ye wo okraman ogina ho ma aduana abusua ene ye wo eko
ogyina hɔ ma ɛkona yɛwɔ ako ogyina hɔ ma agona we so yɛ ɔkɔdeɛ ogyina hɔ ma ɔyoko abusua ɛne yɛwɔ etwie ogyina hɔ ma bretio abusua ɛne yɛwɔ apan ɔno so gyina hɔ ma aseneɛ abusua ɛne yɛwɔ kwankwa debi ɔno so gyina hɔ ma asona abusua na deɛ twatoɔ no ɛyɛ pɛtɛ a ogyina hɔ ma asɛkyiri abusua no na deɛ baako a mɛka wɔ ha ne sɛ mpɛmpii no ɛyɛ na yɛde ntɔn anasɛ ntorɔ ɛde yɛde ka abusua no ɛho nanso wei mu no ɛyɛ different from ntorɔ no ntorɔ no yɛ wo papa abusua ɛne yɛwɔ abusua wei a ɛno nso yɛ saa asona agona ɛno yɛ wo maame side anaa wo maame afa ɛne ntorɔ no yɛ papa afa right bedase enche bia na yedi nkomo twetwe no esi nti no fa me kɔ ba bi etwa toy na menka nkyerɛ mahwefo nyina sɛ prempre the second Jubilee Museum ana me ne omo ɛwɔ ya yedi nkomo we fa na den na bia we ka ade na mo ntwa yo ɛwɔ bibi ka pa esi hɔ kwa na saa dua yi ɛyɛ adwene dua yɛkasa adwene a yɛkasa mu no adwene ɛkyɛ grey hair woni kasa mi yɛkasa grey hair a yɛhu wɔ mpanimfoɔ etiri mu na saa dua yi yɛ dua wɔ ahemfie anim ɛde kasa kyerɛ ahɔho mu wura ahemfie sɛ ahemfie wɔ na wokɔ no sɛbi bio ɛnyɛ nkwadaa na gu hɔ mpanimfoɔ mu nim de anyansafoɔ ɛna gu hɔ nti wo so wura mu a wokɔ no kasa nyansam no ano ankɔfom esan sɛ ɔno fom a mpanimfoɔ no mo fa ho ɛnkyɛw nti wokɔ no kasa nyansa mu na fa kyerɛ wɔ dua we nso de ɛkyerɛ wɔ hɔ ɛkyerɛ no no nyansa dua ɛno no aba fa me da sepa busua maka kyerɛ sɛ the kingdom of Asante ne yesua nneɛma bebree menim sɛ aka breakthrough bi na yesi na ɔba sɛ ha de ntwene nko ana wɔ ha ai na no bibi ka kyerɛ ɛwɔ bibi ka kyerɛ yɛ paa ɛwɔ bibi ka kyerɛ paa nanso mɛka twene baako yi ɛho asɛm deɛ hena twene wei na mpɛ sɛ mɛka ho asɛm oh okay yo saa twene ya esi ha yi ɛyɛ etwie twene ne din no ɛwɔ twi kasa mu no etwie broni bɛka sɛ war drum da ne kyerɛ sɛ ɛyɛ twene a yɛde kɔ akon na tete no asantefo ɔkɔ akon a ɔmo de saa twene we bebree kɔ na twene yɛde etwie honam ɛna yɛde ayɛ enti sɛ ɔmo kɔ akon na sɛ ɔmo akon nneɛma na ɔmo de kɔkɔ no ɛsa ana sɛ kon no yɛ den a ɔmo akɔtete wuram baabi na ɔmo tete wuram ɔmo bɔ saa twene we bi ɔmo bɔ pɛ ɛbɛyɛ te sɛ etwi a ɔwɔ wuram hɔ na ebobom nti ɔmo atamfo ɔmo nom kɔkɔ no te a ɛbɛyɛ ɔmo sɛ mo ne bi na firi wuram hɔ ɛba nti ɔmo nyinaa bedwane na asantefo adu ɔmo so nkonim nti yɛbɔ ne sɛ na twene de ye motse de bia ehu sɛ de bɔ twene a aka no nka me bɛfa ba na bo ɛne wati saa twene de ye mmɔ ne saa wei ye de dua no ana de bɔ no ye de twitwi so kwanta no ye de twitwi so kwanta no wo be twitwi so a wo de twitwi so a bɛte sɛ aboa no obubom nti wote pɛ wo bedwane nti ma ye ntie sɛ de twene no ɛte ne bɔ no esitie Abusafo aha the kingdom of Asante maka kyerɛ sɛ yɛwɔ nneɛma bebree sɛ wo pɛ sɛ osua nneɛma bebree na sɛ okɔti the kingdom of Asante a na wayira alright me do ase pii pa sɛ me ba yɛ wagye me fɛ so abusafo me gyina efie twene yi so na me de na yɛ nkɔmɔ twetwe nyinaa asi ha sei ma me nka nkyerɛ wo sɛ aha cultural center museum ɛwɔ hɔ ana yaba no nneɛma ɛwɔ ha nyinaa ne ada na didi akyerɛ wɔ no sɛ okɔti the kingdom of Asante a saa nneɛma we wunya ne baabi a Bidin edikofi kakari aha the kingdom of Asante. Mame kan kyerɛ sɛ yɛwɔ nneɛma bebree a ɛfɛ a ɛsombo a ɛsɔ ani ana de bɛbro. Ɛno nti da bia no di akyi ɛwɔ the kingdom of Asante. Aha ne mo besi.